Sompa 93.1 FM Sunie Nananom braso anwumre se yaje bre na nsem ayabo no se anwumre no se abre mu kasebo no yede ebeda mu nyinada kasebo mu nsem a obetie bie ni se eni di isi amanyokuo mra chebedwafo akasa so tu aban ne fofa America brothers so pepepe baako echiripo ediosian num bi ho wamfa anya dwuma tamale south mra chebedwane yeru haruna idris so akasa fa free senior high school no ho na de nsem o de mansam trofo yi Educate African Institute wadi ngumesiamu akandi akwa jakiti school eno so yebomu amane yisi jimpanifo hye dwumade bi ase won kramantam num etwitwa nkane amu ni ade a na empanifo bi akasa e de afa ho kire call bi a efiri ba bi baye Fair Wages and Salary Commission force wo betia prankam no man na boso kase etu anipa nyina aka wo mu no efin bi ewo mu wo no maprem Madam Owusu Banahene eye bono mantam num opani ya wo ho no mu akyerese osi abana nam na wode nsem bebere atodwa ya yeni anom Sompa 98.9 so nsaka bia opia so de amayen nananum kokwa akuafo ene ye frɛ wonom se kokko pension scheme no wo mo fa ye ho so nhyem twotwofo pani edema CPP amanyoku no eye ye maame ya gwantoa wode nsem bia to nsem twofo nim ya wo ka asem efa yisi ho Yamani ya maamenu makoja ya she osintreso sabre enanopei enyasam ketu akora okobode mu a omso ma tena obi enu ho a wo ba bebusie maache ewiase nyina woda ya woyidi asi ho ede kai ensuo kasamafo e wasantemantam de ma Ghana Water Company Limited ra ebedeza padina wasane nsem mu ora kwajobo nsu wono so akasa de akire ni disi achiritafo se ne owadwempam wo mu pa wo bra na wo file nomination no Yada asiamo wadru ye live e wo Facebook and YouTube no so eye adwuma sa kwanten pom ye no fa ho no ma wodi nsusu ye no wadwen kyerɛ nyina ba ye ba ye ho adwuma kama na ye de ma ensuo na gugu mia ye yahodo pi taxi drivers no pragia drivers no abobo ya motor drivers no ade nyina nso boko misrawo se u breaking car no apake ye mpa asem tintin bia anwumre na nakwabra kese na afei ohini ni amakrancha da zo so fama mi premier ni kase bono mi ebie mu no eni edram ketu amra se bedwafie mu Minority Caucus and Woma Castafa Jedi Bia was Sigana buying any Jumacobia from Sa Aka Energy. Aquacodi any musica chichiri diabe or mine canon. America dollars or pepe bako a chiripo educia enum $1.65 billion. Now one must say Aboban, one chere one margin, Nationals and penny for Empesu Betina Supem, the Assembly Waja in the moon ura, Amako Fiboa, and Anwaka and Wasem, see Unukayo, Assembly in a daway, and Abo Bay. Oswafa ojinamo Dr. Mato Poku Prempeni GMPC ni papa keke saponom ena womudi asamu ani mu nam soma amanyukua na se ekua wodwa mo hye abaya se enyina dade wo mo anu atomu bi epemu enkontabuo na sei no nyamfo amakofibua okiremu ha ye wo parliament no ye kuma Ghana fo enche ekura na bande agreement bi a ye friend AGM so obeto ake so obeto ama Ghana 1.65 billion na yakohwe nhwehwemu ehu se ne bo no ye sorry gina ka say ebo no ye nto because ebo na ye dey atoso no especially sa block no a ye friend South Deep Water block hono oye papa bi ani ho technology kwa ye dey betu oye ani ho nti Ghana ban to sa block na enye ye yana yanto enu 1 year ye nim say akase sa block no ye see ombe ye mfa asema ye kan say yami nim yan sori engina na say ye to sa block na sanga ayeka nti abawe say ye kesa otie ye ka first say akeba ye o say mumma no all these exemptions ye man to me ye reduce your interest from 43 to 18% na obaba produce oil no pinia about 3 years ake on the bobo blog minimum ke say ya man extension 10 times minimum ke say bibi a friend plan of development POD on farmaye aban to me ngasa because ake achiche nza inti me pese Ghana fo nyina hu say NDC minority say ba energy sector ansemsemia ake ansemsemia yenye fo ye ku ama Ghana ya kasa wo ho record no so a ye de ye debate ni nyina wo ha ye de mamu say monhwe asema eba ye no ne ye kan ye na monhwe ne MBB fo kan ye kan ye almost omo ba beton ade ne 1.65 billion
that time no say no mo di buy ne ye kan say valuation mo di aba no yadia ye to enye yie kura na ye to kura ye ntumi produce nti ye valueless and risky tini nyina wa ha ye di mamo ye kan say e ba ne say e na e ba ne sa e sesesi a ye hu say asema ye kan no ye no kura no e say aban ye nhwehwemu no ye hu say ake anka ofa kura bi si abuga na aban ana e say hwehwem ne ye hu no kura na wo mu na nkrofo mo atua mra bia ye na omudi we yon monyamfo ama kofibua ena watching nsemu mwa wo maye amagana ka chichiri die we ke ye kwa akobo no ye kwa Ghana bara sebedwamu Ghana Commission for UNESCO Bill 2022 hunsem na ekoso e wo mara se bedwamu na no aka ho bi ama Tamale South mara sebedwane yewura Haruna Idris de na no atomo kire se ebraso se Free Senior High School no owo se yehwe na yehwe ni bi mu. And I heard Minister, I read you on Daily Guide. President Akufo-Addo's unmatched record on education and Free Senior High School. I read you. But Mr. Speaker, I'm concluding that Ghana needs to take advantage of UNESCO's advice on secondary education. How accessible is it? What is the quality? Are we running a secondary education system that produces quantity and not quality? And Mr. Speaker, my controversial point. Ghana needs a means test. A means test to determine who can pay, who cannot pay, and who can pay for education. This political thing of wanting to please everybody at the detriment of quality will harm this country in the next decade if we don't look back. So there are many publications of UNESCO, it's not just meant for Ghana, which is about the means test. In the game, Mr. Speaker, so I end urging members. Why should I, Haruna Idrisu, not pay for my war school? Then my watchman too is asked not to pay. That creates iniquity, that creates inequality, and that inequality ought to be corrected. I thank you, Mr. Speaker. Haruna Idrisu Tamale South mara bedwane no na no se ya ena ne nua dom kese no fam yura Frank anodom pre ensa wo madu agiri mara bedwane ono so de bi so kire se Free Senior High School no abawo na ba ye no so a abetena se. Policy starts from somewhere, it moves to its germination stage until it matures. And the minister is a person who is very amenable to very good suggestions. But one thing you cannot take away is the relevance and the importance of the free SHS, which has come to set the stage and really dealing with the grinding poverty that is confronting the good people of this country. Free SHS has come to stay, and I'm happy today that our colleagues are speaking in support. Our colleagues are speaking in unison in support of the free SHS. I think it's a very significant, for me, it's a significant point that all of us should be making. So, Speaker, not to belabor the point, it's such an important piece of legislation that I cannot overemphasize, and I can only commend the committee leadership for this expedited work done, and definitely speak in motion and encourage members to support the bill as we are made to look. So it's a very important bill, and I'm very happy that it has come to the House, and we are dealing with it at this stage. Na yewura Frank anodom prensa wo madu agiri mara sebedwane ewie ye no ano na kire se entie opani ya na wotepo no ho sade enema esikoye. And objectives of the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization and provide for related matters. The UNESCO Bill 2022 is now read the second time. We yen samu akoso ne Ghana mara sebedwamu. Executive for Obo Jumama Educate African Institute. Eya jumekwa enhye aban ase wakeka wo mo ho emenwuma nkoda chiro mu eyeye mako ahenson de nkoda kenka eyeye ahanan Jakiti Presbyterian Primary ni JHS ye West Ojamai mensiri mu apoye mantemu eno de akoye wo no madoye panipa wodi animu ema sa adwumakoi eyowura William Bodi oni central focus no se eya jumedi e wodi na fiafe na wodi won ma fi jumedi no atudi
din sɛ attitudinal change ɛno na nam so ajakiti ɛna ɔde saa akadeɛ ɛde kɔma wɔnom ɛno nso da nkyɛn a wɔn country director wɔ UK owura McVan Asamoagyan na wɔdi ne golden jubilee nti wɔn de gyina so ɛhyɛ n'animonyam owura William Buadi enti na ɛyɛ so no ɛyɛ ahoɔwo a sɛ yɛ nua Nyankopɔn aboa no na wadu no fie so sei na wanyɛ na gye sɛ ɔkɔ akɔgye n'ani wɔ UK anaasɛ ɔba Ghana koraa no ɔkɔ ɛyɛ baabi akɔ akɔdi asa ne nneɛma bi a ɛnsɛ mfata ne ma ɔde ba bɛpoa adesua ne adekyerɛ ɛwɔ ɔman Ghana na yɛbɛsan serɛ ɛyɛ school authority sɛ adeɛ a yɛde abrɛ wɔ mo no ɔmo mmɔden na ɔmo hwɛ mu ɛnso ɔmo bo na ɔmo hwɛ ne yie because ɛna maintenance culture na ɛyɛ very low ɛwɔ ɔman Ghana nti no ɛyɛ nneɛma pii ɛnso ɛnkyɛ ɛho eti yɛn no yɛn nso adi mu sɛ ɛnwoma na ɛde brɛ ɔmo no ɛnɔɔso pii na mmom ketewa bi ɛsa ɔmo hwɛ ne yie na ɛnyɛ more useful sɛ na ɛbɛyɛ a afoforɔ bi nso a ɛhwɛ anamo baabi no nso no asɛmukura no nso aba bɛboa ɛyɛ jakitifoɔ na ɛnso ha yɛsrɛ ankorankorɛ ɛnyɛ bebree kakra bi kɔ bɛtumi ayɛ no yɛn nafa bo a ɛnyɛ jakiti nko a ɔman Ghana ɛso empatam bi a wo bia na awofo sɛ wɔn hia bibi no wɔmɔden in your own way kɔnɛkɔ boa wɔn so ɛne nipa na ɔman Ghana so bɛyɛ a egyina yɛ nyinaa yɛ so at least a black man is capable of managing his own affairs and these are some of them etie mo mɔden yɛ mo a na ɔman Ghana so bɛtumi abayɛ krabɛhwɛ ɛno akyerɛ yɛ a wɔwie na country director no ɛnso de n'ano tu mu bie yɛ a wɔkasa kyerɛkyerɛ mu scholarship no kwan a wɔn bɛfa so de ama yɛ ma a wɔtwerɛ BC mmɔden a wɔn bɔɔyɛ no ho fa scholarship no ho asɛm no mahunu sɛ aban no bɔ ahomɔden ɔde fie sɛkyɛs aban nso dodoɔ no ɛpaase a na mpɔdwɔ prospectus ana sɛ nneɛma mu ayɛ de kakra wohia akadeɛ kakra na wotumi ɛde atɔnneɛma na ade akɔ na ɔyɛ nkuru ketewa mu sɛ ana sometimes no awofoɔ no adwumasɛm no nneɛma no ɛnkɔ kan nti wɔn sɛ akwadaa no wɔyɛ ade paa nso na sika kakra bi nti na wɔntumi antoa ne school so nti part of me presentation no na mede aba sɛ ɔbaa ɛne ɔbarima a ɔbɛyere ne ho wɔ JSS no yɛbɛsɔ ɔmo asene na ɔmo kɔ SSS na kakra nso bɛtumi de aboa mo de atɔ mo ho nneɛma de akɔ nti wotia na ɛnokora ɛyɛ scholarship a ɛba bɛda hɔ kɔsi tama nyame bɛba health teacher Maja Kitty Presbyterian Primary and JHS one also kasa ne nkoda a wo munya akwanya no bi enso ekyere wonom adwen in fact many aje bebre na ya ni aje education ho dada yepe obi a na obeso yase na de edutech Africa omabeye amaye no in fact eso ye ni na ye bom price se Nyankopon ankasa ontre ne nsa ewo foundation no so na entry mu na enye kese na omunye mo na mo abeye bebre amaye. We appreciate what they've done for us. All we told them that they should help us to finish our computer lab. Thank you. We thank God for these special donations. We hope these donations will encourage us to learn hard and pass our BC. Thank you. We yama one mo gentete o jakiti primary one mo esojaman epoyemantem yisi jadwumakuo no sɛ ɔmbesom ye no masom ya hoɔden nyansa ani sika fam sɛbɛyɛ a agya ɔmo so mfidie no timi gyina ne naso a sɛbɛyɛ obia benya nkanea no bi ɛde ayɛ adwuma ne kanea no ɛho nkɔba asɛm adan a mede kantie atwa mu ni ade a na ɛno na wɔhyɛ adwumadie bi ase ɛwɔ enkramantam no mu na kyerɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ sɛbɛyɛ ɔmo so no ɔmo so betima ayɛ adwuma no yie ntia so man tie nsimu a ɛbɛha dwen ɛne ɔmo fa ɔmo plan na ɔmo kata ne ade nyinaa tisimu a bowura mu a nwumaku ahodoɔ mtwitwa nkanea no bia na ɔmo wɔ hɔ a bɛkyɛ sɛ hello Pepacho Mr. Dubik nie adwuma no mo hodu on kakra wai asa agro na no aka ho bi magana fo bebre kasa se Samuel Dubik mama enti adwuma mo simu amoye obia bon nsam de mamo ne ade no na eba ne sane moja yi dabre order from above bi no so nya order from above so the Ghana fo bi kan no na wa kyerɛkyerɛm
How do we pay the independent power producers? How do we pay Gridco? How do we pay VRA? It's a shared responsibility. So please, let's just do the right thing. Because I don't even have the moral right after sending somebody out of the office to pick up the phone and call him and say, hey, can you cut X, Y, and Z slack? No. Then what's the moral of the exercise? The cuts across. Oh, can you hold off? Can you hold off as to what? So before we went on this, what I decided to do was to give a few courtesy phone calls, speak to a few people that I feel matter, and so that the information will cascade down. So that was how I started it. And to be very honest, it's mostly not political calls that I get about destroying party power base. But forgive me, I don't see myself as doing politics. I see myself now as a technocrat. If the biggest mistake we could ever do is to politicize the work done from this office. Your electricity bill doesn't have a party color. Your electricity bill is red, gold, green with a black star in the middle. That's your electricity bill. So believe you me, as I said, the status quo balance straight out. I know a few people will feel slighted. It's not our intention to disrespect anybody or embarrass anybody. Ene ya etwagu ye ECG Managing Director Owura Samuel Dobik Mahama. Fair Wages and Salary Commission sabre dia wamse yetiagu montre so no man nabo so kase a yetua ka wo mu enema bi e wo mu a wo susu se enye kwambone a yetua nipa bi ka nanso wo mu nya adwuma ne dwiri mu ahodo e wo mu nyina no wo matumi aprapra mu kama pa amana ye kama na panipa odi edomani mu e wo dwumade ani mu no Dr. Benjamin Arthur wone Sompa etwetwe ho nkomo. Monday, apart from say negotiation, now you determine salaries and allowances. We are also now concentrate. We share we and one and this year. It means to say we are maybe that salary level. They are 25. We are now almost 22. We do how to make that 15. But Nanka, I was there of all level 20. So her allowances do her on the I say for the demand on that out of error. Now Mr. Gian and Sanka. We do her allowances do her OJ, but the same for the demand. Okay. We may until Uncle Uncle her. We call her on Yajumari. We on Yajumari. So on a so ethical so the same so you do to Kotonaka. We call her beer by resigning. But between the time I resigning time and beer, the details will get to a crack around. Now, you can feel good to know the more than the demand. These are all issues. Our CFA. They won't go for BC or beer, or also no, you said we do internally generated fund. On action home or some for well, no determine at the tier of the more. We could have, and yes, Anna, here. Even now, idea, yeah, Tikambo Moon say, I want to link Nafa, and Kase, or now to now, we are fair with it. And to do maybe a Miyashi Shaman, Professor Moon, to see a conversation, I'm a key and answer, maybe teaching. And when exercising. The key objective is to get people to do the right thing. And when you see about the CC, no more so to time ACC when you are about that a human so as a clown. That's because public sector would go cost. Now, won't come home. Now, when young woman now would do market to answer the now more human normal jacket and now we see you almost. Yeah, Nanka, you do you be for a moment. Now, come on into a net or then come from home. Into a cocobo, yeah, just between and running the crown. Ubu no who said, be a never be or Nanka and Saka, any time in Saka, no across to echo catch and same. We never who say on from 20 female common trenching. Yet, it's you know, say, yeah, dear, no so come home. You will have their also, you could not bank because I find you to 2 years you because I need to go with judgment. We could look for food. Now, between time we any time information will get to the head office ground. Maybe I was saying back on the NY Train Executive Director, Rima Civil and Local Government Staff Association, Ghana, Closac, Isaac Bampoado, and so Air Casta, which said Debbie, Fair Wages and Salary Commissions, Hapa, we don't for ya, Makwa Kwaji, Mobabe, and Yamu Fancy, when you know a job for the boys, and I'm a person with the Beshimu, and Yama Juma Kura, Sans, a free to 10 day, you acquire why you first why you decide a Jumain, or a Stephen Opoku statue, or your labor expert, Wawa Humana so, Papa. Majo
Yena minia. Me pacho na ho te sei. Nyamina do boko. Pawirenfo ya fair wages fo akwaje a omso mo be ya dwuman. Muso mu sei. Yo, minia meda wasina match ya watifo ene enwumre. Such a odika kan was a pawirenfo. Hello. Wasu. Hello. Bajoti menga. Papa permit won camera. Very good, yo. Mesi meda wasina match ya watifo ene enwumre. Na maka kakra fa asema ode ato amansan ni mu nyina ho. Metise na woka bibi efa Fair Wages and Salary Commission. Opa remfo a o makwaje no. Oba beto edwa ama nipa nyina edi ho abobo. Ni se mpanimfo bebre e kire wa adwen e wo ho na se ehwe Labor Act 2003-651 na ye wo Fair Wages and Salary Commission ni jumadi a e wo se odi ewo oman mu se ombehwe adwumayefo akatua asem na wahwe allowances ne enema eka ho ebema wadwumadi akoso na wagina abanye na mu ene adwumayefo ahodo anim a negotiate for better condition of service na wahwe market value ne nema ebeboa ma wa advice aban ama aban so ahu nhihia ewo se woye efa adwumayefo akatua ho enti obi beka se nia abai se yede to nhihia abeto dwema na omu wo ho tumi se omutimi eye saa na kwa mbi so yebetimi aka se ane ana baabi so yebetimi aka se yenhu bi da se Fair Wages and Salary Commission edi se adwuma no na nia yebehu a ewo mu nyina ne se Fair Wages and Salary Commission ejina aban enamu ye nhihye se ne beya abanya dwuma yefo a wona ewo senka onya even allowances ne niema bi a won sanka no obetimi a negotiate anaso obedi ho abobo na yede ama omo na wotimi aye adwuma ama aso ani yehwe ministries and department bebre ho a adwuma omo ye no ewo senka omunya adodode bi na ebu omo adwuma koso enso omo sanka ebimusu wo ha omusu ye adwuma a omo wo saa niema no a omo saka na enso se wo hwe adwuma di omo di a ebia na wo se adase ye di bi beka ho anase ye hwe kura na enduru ba bi esedu wan na betimi aka sa ansem e ye Fair Wages and Salary Commission enti se omo abedi atodwa se omo hwe a ebi mu gi saa niema no na enso ebia ne kwampa so no ha adwen a se mini ada workers na ka bibia ni ho sa ebema kwan so omunya hwehwemu na yenhwe na so omunya hwehwemu na so omanhu bibia atotima ewo sa ansem num dia ende na omubo abanka na mom so omaye omuhwehwemu na omahu se ebia bim so afa kwambone so eji aban sikadi ebia meka sei wakatua wo ho uzo me ye adwuma we me gi allowance we me ye adwuma we number of hours amede ye me ye overtime me ye we ka ho enti at the end of the month na edi ni nyina aka ho na waje nanso yanhwehwɛ mu no ebia na ente sa enso na wo so obo aban koro no enti ye begyae ama wo mo na obi anya abotre memfa nse wadwuma wura so ono ye adwuma o hwɛ se omwoka na wo so a wo ye adwuma no wo so wo hwɛ se wo so benya ne yese fataw na wo nsa ka ne ehia na wo so de ye adwuma enti yenya ama wo mo na omo hwehwɛm enche bi a ebeba out na mo se ba na ye hu se ebi mu wo ba bi a omo fa adwuru kwan so emma eniema bi tosia na ndie yafa kwan bi so apane hye wo mo na mo ebetodwa na se bibi ani ho sanso a na se ne a other sectors ana se ada nimdifo e ka se enye o madwuma na omo ha no se na enso akofa bibi foforo eden aba we nyina kanfu ano omo otumi se omo ne ministries and departments etina ase ehwe omo adodode ene omakatua asem enti ye hwe sa akwan no de a ene na mmara ma omo kwan se omo timi ye Mira Martin asem ni nyina no waka no meda asene de asia ye hia kyeremu foforo bi a ye beba wo nchen meda asenia Ora Martin opoku seche o ye labor expert ono ene ani kodi nkomo yi afa yanko bro mantam no emu ye nuanom Sompa 98.9 ena wone ye maame Justina owusu banahene edi enkomo yi
na ne nyina no se ekuo bi a from say IBAJ na odi dwumadie bi wo sunwane na ne nyina no kwampa afia no afia ye wo hweso na wo hyiehye mu na wo ye niema ba ko mienu akwampa so betima fa so obetimi akọ omani mu dwumadie mu eno na ye ma amedi atodwa a kire se no kura ni ensam ha o ensam ha pa na na makuafo ye wo empatam ho doma ne empatam ye akeso ha mu kyekye be se aduoson de omadwuma no gua na egu efi se woni a oye ntakramoa no omutese nuane ye kra fira no ne ene de de be ma eno emoa no ombetimi adi no matima nya ahoden no otwea emma na be den ha adwene. As you are no doubt aware, the effects of the coronavirus pandemic and the Russian-Ukraine war that people say we should not say. This is Bro region, the epitome of poultry industry in Ghana. We have 12 districts that makes the Bono region. It used to be 29, 6 gone to Afo, 11 to Bono East, 12 here. And out of the 12, about 11 of us are into poultry. And go to the Doma Enclave, Doma East, Doma West, and Doma Central. With every 10 steps that you make, there's a poultry farm. To the extent that in every household, if there are 10 people, almost about 8 to 9 of them are into poultry production. And I want to reiterate that because of the poultry industry, the Doma Enclave, the 3 Doma areas, there were no thefts, no robbery, to the extent that they were not even rival amongst we the women, no matter the number of the men and the wives, because there were jobs. From the milling of the feed, the collection of the eggs, the motorcane owner, the wheelbarrow, and what have you. And if for nothing at all, in the evening, that young lady who after finishing school has not been employed officially will get the broken eggs and fry and for the lovers to enjoy. Madam Justina Owusuba hene bromantam no soafo ene no dwumade no ase no ngomasuo mu obemfo Justice Sofori Commissioner of Insurance na ono nso so ewo hono mu a osane asem senyansapo ede ma yenuanom Sompa 98.9. To the insurance industry cannot be discounted. Nonetheless, there is still light in the midst of the gloom. The National Insurance Commission, the NIC, has therefore put together regulatory forbearances to mitigate the impact of the Domestic Exchange Program, DDEP, on regulated entities. This is a key factor to restore economic stability and growth. The objective is to present an opportunity for a stronger bounce back. Brokers, be mindful of the reduction in the level of public confidence in the economy and by extension, the insurance sector as you play an advisory role to the public. The Commission will continue to promote public awareness on insurance. I am confident that this conference will afford us the opportunity to properly and efficiently dialogue on these issues and find a common approach to address them. As we deliberate on ways to address and resolve the challenges, we need to ensure that the solutions preferred will strengthen solvency, protect consumers, and create an enabling environment that encourages development of relevant and responsive products. Commissioner of Insurance Angomasiom Obemfo Justice Ofori ena yete nkafri bromantam no mu sansam nyina no yenuanom Sompa 98.9 ena chekere ya opia so de breyen. Ora Daniel Edrumensa eye dwemtrani ena Osai Board of Trustee Koko Farmers Pension Scheme na wode atudwa ne hyehyɛ ya wo mo yese nananum kokwakuafo so de no party esuodua bie mu manager mu faso se de be no benya ntrechi ba bia dabi wo me yankokra ne mere wo de bebo ye ho ban
wɔse wei no ɛmfa wo no mfie a wadie wo nso wobɛtumi de wo ho aba abɛhyɛm wɔfrɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu wɔ Lancaster Hotel yɛ no wɔ ɛyɛ Kumase ɛne wɔse nananom kɔkɔ akuafoɔ obi biada a w'ani gye ho no bra office na bɛtwerɛ wo din bɔma mpanyini Nana Addo Dankwa Akufo Addo aba so saa nhyɛyɛ sɛ yɛade ɛbɛboa pa ma nananom ɛnyɛ mu nso ɛmfa so pension scheme na kɔkɔ board ɛdaba no ɛgyina mmara kwan so ɛnu bɛtwa mu no Ghana ha ne ɛwɔ mmara bi hɔ a ɛyɛ PNDC law 81 na saa mmara no kyerɛ sɛ ɛsɛ kɔkɔ board foɔ ɛhyehyɛ mmara bi a farmers no so wɔn kɔgye wɔn ahome a wɔn bɛnya pension nti afei na edu so a yɛhyɛ saa nhyehyɛ n'ase na farmer biara so ɔkɔtɔn ne koko no a yɛbɛte na watɔn biara no 5% ayɛ ne contribution a ɔyɛ ama koko scheme no na ɔha de kyɛmu enum ɛne ne yɛbɛte na yɛte de to hɔ a aba nso bɔbɔ ho 20% sɛ yɛte 5% na aba de 1% bɛka ho na 6% ɛna bɛyɛ pension contribution no as a slate scheme no woyɛ adwuma a wotua na aba nso tua bi ɔmpa tua bi saa na the same hyehyɛ na yɛyɛ no na we no age nya barrier age no say mfia wodi no enka hwe afia wodu bia nsi kwan utumi kɔtro wodin ɛwɔ kofa pension scheme no mo na nya sɛ we kokɔ ni a ukura kokɔ card no ebi na a wa so sa wo wafuo na yɛse hyehyɛ de ba no ɛbɛma kokɔfo no so wo mokɔ kɔgye ahome a sɛ bi wo bɛnya bibi ato bibi adi because sɛ wo hɔ na sɛ wo ni pension a na sɛ wo pension a wasamo ɛmo paa na yɛgidi sɛ so youth na ma ba no we ɛbɛma ɛbɛhyɛ wɔn kwan na wɔn wɔn hyɛ koko family mu because wɔn so nim sɛ wɔn kɔ pension a te sɛ wɔn fafo a wɔn yɛ adwuma wɔ aban adwuma mu no wɔn so bɛnya wɔn da so wɔn so bɛnya pension na yɛsrɛ mo sɛ media for the ahyia mo no mommoa yɛn mo platforms a mowɔ no mommoa yɛn na mo nyinaa mombɔ ho dawuro ama obi ante sɛ ahyɛ aseɛ yɛkyerɛ din no na sɛ wotie a tama yɛbɛdi wo mpɔtam no wobɛkyerɛ wakɔkyerɛ wo din yɛwahwɛm sɛ bia bɛkyerɛ ne din ma adwuma yɛdi ayɛyɛ no ayɛ yie ɛdam ase bebree owura Daniel Edu Mensa ɛne yɛte ne nkɛn anwummerɛ no nsia bere mu kaseɛ Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ana yɛaka bɔ mu a yɛnnuanom information centers bebree ta yɛkyi a yɛde nsɛm no ma adehyeɛ yɛkɔ yɛnim ɛwɔ nsɛm foforɔ mu a na yɛbɔ awura mu ɛwɔ CPP amanyoku no na ya dwantoa ɛne Sompa kaseɛ ɛti nkɔmmɔ bi ma wɔde asɛm ato yɛnim ɛkyerɛ sɛ ɛtɔmere bia wotime dwuna adeɛ bi ho a wodwene ho ana wonte aseɛ ɛne sɛn ɔmampani Nana Addo Dankwa Akufo Addo na wɔtwe mu nipa mmiɛnsa asuae adinsi akantam sɛ ɔbɛkɔ yisi atena hɔ no akɔhwɛ aboa ama dwumadie atumi akɔ so na Nana yɛ busa maame na adwenkyerɛ ɛde afa no kyerɛ hwɛ adeɛ no ayɛ ka no ho ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yie paa o sɛdeɛ nneɛma sikika kɔ no yɛnhwɛ ne yie a yɛde saa na bɛha wo man Baby, I yɛfɛ EC4. Saa EC ɔmo hɔ sɛ ɛnyɛ ɔmo ani ɛde ɔmo kɔ election 2020. Obi esu sɛ yɛmfɛ bi nka ho. So obi anka mu. Si yɛmfɛ bi nka ho. Ɛbɛbi sɛ a ɔmo koi. Si yɛbɛti ɔmo allowance. Ɛbɛma ɔmo car. Bɛbi yɛbɛti ɔmo rent. Do we need it? Sɛ ɛyi bossman, Jean, ɛne ɛyi doc. Ɔmo atimi ayɛ adwuma. Mr. Tete ɔmo atimi ayɛ adwuma no besi ne. Ɛde ne sɛ ɔmo san wɔ team. Number 2, papa bi na ɔka ho doctor no. Ɔno na ama na yɛ yie because obi ɛka sɛ wɔyɛ MPP. Is supposed to be a referee. So you can't oba Jean Mensa asema. Yemfa party nka ne ho. Oye chairman party yemfa party nka ne ho. Nanso so papa ibaye obi ase wo activist. Yeso ye Tescom ye friend is patron. Obi ase no dey Tescom. No who referee a o party t-shirt, party jersey. Me Kotoko ni we support Chelsea. Into ka se me konkɔ referee match between Kotoko and Hasa. Me three nyina ye Kotoko. Hey then my fair. Because ye me dan ya me Kotoko. Me ntimi ye fair. No, we feel that when it comes to EC, there should be an amendment to the constitution. Yes, because as I say, EC no, you might neutral people or more apply, or go through a public service commission for interview. Normally, you are by vetting or parliament. Nana ya dwantoa amana nso ho a oto aso sane ba fam kakra
eka party no ni so ade hu ene nhyehyeye a omode ba kire se CPP amanyokuo no wo ho no eye eku a edimu yie pa afi se osaje for Dr. Kwame Nkrumah na amanyokuo a na wonfa ni agro kra na party no nhyehyeye no ekire se ansa na oman Ghana yebekọ simpie so ne yakoto aba se 2024 ye koyi emfie mienu a edi anim no je se omodo omhyehyeye nyina be gua bonten kire ne mamu wa wokofa form se na wutu a yo fa ha si ha no wa yesi ye no so kirem body, a former central committee, which is made up of the leadership of the party, the 16 regional chairmen, committee chairmen, and regional representatives, and some experts. You share, you bobo one, you came to the conclusion, say, as I see a flag bearer in term, because your constitution, say, your oppositioner, as I see a flag bearer elections 2 years before the main election. So you should crown pie then ya check. Near Pasi a yen in term, na your flag bearer n'anim ɛka Ghana-fo etiri bɛsɛ ɔmo kɔkɔkɔ to aba a ɔmo etimi ato ama de bia de ɛne sɛ flag bearer ne the last person a yeyi no at the time a mbɛ ni beduru no ebi aka bɛ 4 months to election afei na ni yeyi flag bearer this time de yɛsi yɛnyɛ ne saa yeyi flag bearer ne sese na yeyi no by June 12 a ɛyɛ party ne birthday na yɛde ne anim apete baabi a na Ghana-fo hu sɛ ampa CPP nipa a wɔba aba bɛgyina ama CPP enti ne yɛte Congress committee no Congress committee ni be shia yemra ne chese Congress committee ni shia nhyehyɛ fa filing fees ho nhyehyɛ fa the parliamentary bi ni betua ni nyina no by ekina ne shia ye de ba betudwa na obi ehu de sɛ opese oba sɛ oba betu franka ama party na de obetua because ye hyehyɛ nipa ni wi a ye bo mu din wi a na se yi wo mu kyerɛ wi sɛ wo san atwerɛ wo mu na wo mu eti ase sɛ wo magye atuma na so wo mu nyintum sɛ ye twerɛ wo mu no mu nyina agye atum sɛ ampa wo ye ready sɛ wo bɛsom nana ya achampem dwantoa general secretary de ma CPP amanyokuo no yet was so na one of my kwaji ayareshe sintreso abaya sabia no pay koye bibie wo frasese wo frefre be freso mpase nkure wo ma sori anopa kwa akotra kwaji ayahwe no nsiampa mu ne bi koduru ho na onum kura fe ko wi ase a yenya odokotani kura ma ene wa ba bebusa wo se ede ayade na ade ba ye se twu se je pim se de na wo de nam etie mai no wo mani abresan se bi enkoda motofo a wo motata nufu ano ana wo no maame no Ediono mako ne bra Sompa ye ne ebi kasae no omunchire mu ni achamba no 6 o'clock and I'm going to say the buy na koyi car that's now the line man no share me man the temperature now timbatina mabatina no sa bobe 9 Dr. Nyambai the sisters every Dr. Nyambai tie na me hu sister bi so no mudi me so ba akokra na ne ba ne yare ne asemu ye wenti ode ne ba no ko atena se Dr. Nyambai anything ode akora no ko na sister ba ko so ono so de ne ba no so ko na me de minti me fa me ba ne nkosa anti me de me hu broni bi wa no chire mu chire no se me fa me ba no no hwe no ti broni na me drew hana me yi card ede akora ne ba waiting area be check the vitals ne bia inti yatna ha 9:20 na mko bisa nurse ni say ya chewa hana de na dada doctor emeshe o se doctor mbai na say how because doctor me name say doctor dem name say by this time there was say on back but yatna sia still na doctor mbai mko bisa yo so onim time and doctor be nti yan kwat na say and na ye go so de tete ha ye dey lie so ye try say doctor be ba ma na be shem kala ama ye so etimi akoye juma me ne wo kase ya na ye hu say doctor every man wa she all she first patient de na centimeter so be na be do about 540 something 550 something and ye share me from OPG no from then I me buy and ba ha na bo be o share ba doctor check your crane na bo be 620 something or 650 my time but so that time my trainer to somewhere 10 na doctor mai you could be say nurses ba ko say doctor na be time bay o ka che me say onim o ka onim no mood no de ka say onim na me hwa me be some question dia e bu na me free on but my husband ka friend me say me fan and bra e so me fan and don no e dwuma mo clinic on am so me train for 30 minutes and 15 minutes into 6 and I'm say ka che me say doctor na ba
we ya yafo a ikogu ho no ebi na yekotie beka ni nana ya amankwa na meni kodi nkomo nana ya maajoe ye na mame wona ade wani ekopie mu sen nana etiankasa na mane ben ene ye de bowo ye no kre abra me kopre mu hono mo na abo no nkwa pa ho tuma aduanan enum pepepe na me koye na ayarefo amba ba jayaresa na wo ha mo di like tintin ama bi mu atena hono mo for do hwemiensa ene enan ekọ mo bofo mo ye pa se mredu se eyese adopters for ba no mbahwe mo na yare mo de bae no so matima bo mo asamo mo na o matena hono ma nya dia doctors for eba enti ma me bopni panyimpa oda doctors for na no I was on Cheso hospital I medical superintendent Dr. Opoku enini dinkomo ajakupoku enini dinkomo enti asma okan ne se enye se ebia doctors for na man tem nebom eye system a omo use asese no omo pese omo yi bibia fi tipes anase nkata se oba obeyi folder ansa na wafa asene hanamo nebom omo pese omo yi bibia fi wonti ama system omo use no ama niema ejile kakra na oba no wan fa system mu nyina ansa na okodu doctor ni nanimu a ebeye din se doctor no ebetima hwe oni ntina ama omo niema ejile anase ehwe ayese doctors for no ehwe ayarsafo ayarefo no ebile kakra na nyese ebia doctors for no na amba ebe stefasa so omumpa adwuma enti ma mete ne se engoti da be na sa wa hayi amom beje ayaresa anase omom ba hwe omo ho yare no ebe frem akwakuti ana waso wo hye amanfo na abose bosuwe ni bosuwe betima wie de na sa wa hawo ni amane a omoba mu ho no omumfa mu no omobeja anase etu obetwa sene be beboa ama digitalization na doctor Maumudu Bawumia da wo ma opese ese de bia free nkasa mu ede call digital way no so betimi akoso ye eno ntira amasa na mewe ni na ekoso no we ni ensemo a doctor Gachipoku ede emaye nana yawo mame o report word de papa emuda ho ate nyame nhyira be da free hebi we shall so mame nana yawo amankwa ene enanimu nwi se tusa wono ene watwamfo ni fefefe emuda ho sa ede amaye no ewiase nyina woda ya wayidi asi wo eka ensuo nanso so unya ba Ghana ha se ya wo ka nsuo asemope na akoye bibibi wo ho senka obi kura etua nsuo no na beye yi a enko betua efi se nsuo bi wo ho no ma etene ko na hwe ba bia nsuo no tene ko na hwe ne ma egu nsuo na kwabra ne ko no ma ko no widie mu a na sabi wo na wo so wa fon kura se de na nsa pepepepe wo se wa ebulum wo na wo kro no galam se de esi ha Ghana fo adwen wo nsuo ho no wo bia se nyo ne ton asase no nanso so kwabra ne hye ho a wo ye adwuma kasama for de ma Asante Mantam Ghana Water Company Limited owura Ebeneza Padina wona na Sompa kase ne din komo ne ebusan se papa eda no de ya beduro na emu asem tesan asem ben ne da so ene de ye de si ho se obi bia emfa nsuo ho asem enka na bra ho efise nsuo eda ho de last nsuo ebe we no na abodema wiasa abodema nyina eto esi eye obi bia asede se insuotene ye protect no enye Water Resource Commission chwonkon ejuma na mum eye timamufo anomo omote insuotene ho no eye omo asede komiamia omotu galamse se ya metumi aka se sika no eni sa kro ne so eni kro ne so efise ye nyina nim se omotu no eye penifo bi anankofo na ehye omase a omotu sa galamse no nti ose unsuo ewo se kro ne so na mwako enyi hiemu na omuno etumi se bedu bebi se ye krans wo betumi atobi na yen na yen tumi entos ensu no bi na besisen oba yedumedi enso as jume Ghana Water esanso di yenya bi ni se ensu ahono ye bre ye yusu indropi ye bo company ne ka ansana yetumi etwiti ye ba ye twiti ewie no so ne ye de ba efiefie mu no illegal connections pipe obi amod de hu ebi mo so fa peti kwan so e de kopa pipe no se no benye biebu we nyina bibia ye hwe na se yentumi anka ho asem hu se ye wasede ye menso masede se ye dinsu asem a na ne ye koyenim no na bredi e beba no na ye mene wo na ye de sa bre no kasama for de Ghana Water Company Limited owura Ebeneza Padina
Papa Kwadwo Bonsu sabre nani abresa krodrom se ni disi amanyoko begina tuma obedi amanyoko nanim ehim franka nso de ama na woso ogidie mapa se ne May 13th be wiase no ada ne be mane so tententen so aboni din ne botai nyina da ne so be man disi amanyoko no ayakono sadra no wahye boss constituency office nso be sibi ama na mabunu so a wonum nso di party no akire no wabo adwuma nso de ama won de asemi to dwa wo bra file nomination no de call party na try kase e won cry adofo mama mani agide ba so me kase da kase a agentia cause ni pese na me ba kokudin ema NDC na litimi wini ye Frank Atufo na me di ko akakoji omampanyin na konya ene eye da kase ema me obi be busa se agenti ena obe Frank Atufo eni se eye party no NDC watemu ache a film na start here no ye drawings ye designing NDC logo na kama anomana otia NDC chiyeso no within the kuf kwesi bronika sebo na identity the operate mampanyin ana say Frank Atufo ma NDC me wo eniema fufuro eti me niema mi wona me di brand NDC mo ne friend apam fufuro masaso bie accounts ama constituency bia na me pese party no be running and I say be amano ayeye through proper accountability and he said e be bua ama bia e wo say party no enye omo mo soro ana omo edi kwa ena beba edi party no afesusu mefa nipa mienu from constituency bia ena ba abaimo amakuo asuapon hono that's our house 82 people from each constituency about the time echi na me o ma yejuma apoku from na me dey Ibadan any said asisi asisa ye dey ma bebre na yetimi ma party no kwesi policy eye more attractive na nipa tom ebe ka ye ho ye record Frank Atufo no eba NDC na eniema kitikiti bebre atosiri ewa ye party no a me pese eniema fofo na me pese be diba no ebe na ye party no agina na party no enya hodin kese hwe party bi ti say NDC ye party the friend say I say mo bro wa for ana oni bi party na tusu ye ko abaye Frank Atufo yes yamtua 5 billion and yes kakitwa it is how the tie what being nasa ubetwa bedi Frank Atufo ba NDC da oni sika na kesa wotumi nye bia na wo wi ya na returning officer de my DC presidential primaries on why general secretary Edmund DC amanyoko owura fifi flavekwete wono so kasa say nyema nyina mu meda wo mefomo ago ama won ma ebegina bi nyina wo se DC amanyoko atamfo ba ko penesi wonu mani so se 2024 abato ebekọ no wo mbedi mu nkuni nto bi bia da primaries obewini no o mbeta na chi. We also commend you that so far been a very beautiful, very united process so far. The campaigning, from everything we have seen so far, we have no cause at all to be alarmed. The unity of the party remains paramount from what we've seen from every single one. We just want to urge you to continue in that same. As you rightly indicated, what matters the most is the bigger interest for our country, and the need for this party to be in a position to be able to deliver the expectations of the people come December 17th, 2024. Whoever emerges to be our aspirant, you can be sure that the party will fully rally behind and give the full support that is needed. And what is important to appreciate is not just an NDC agenda, it's actually a national rescue agenda this time around. And therefore, NDC cannot afford to make a mistake. So we are ready to make sure we play a very fair minded. I mean, we have a very level playing field to allow all of you contestants to be able to do your campaign. At the end of the day, allow the delegates whose wisdom we can always trust.
Way a treacherous for the man this time and your quo. One a returning officer. Dema primaries ya one mubeko. Fifi Flave Quete. Yeah, call a half one south east. Na openi ba kwa watching it say Mrasabejani ya honum honorable Francis Manu Adabo. Obeje kunyano de efre ne nsamu eye owura Kofi Ntibuaten na ofri potri krum ya no ewo ahafo no south east. Na asemu a wo kan nyina eye tietie to se brenu ani. Ebrenu ni babia. Ebrenu anu afa na krata tintim ne ho nsamu nyina de egu krata so kire se ebrenu so a mo munye mistake kura. Bia e boshe na ye bie. Hen bi si mrebia du se de o se enya free boshe ni no emrenu nie. De me pese me chen se 2024 ye bedi nkoso so ho ababa ye ba no anopa ye ye radio nsuo ye nsuo na to no ensana hope na ho say victory is coming to our final south. Many swadi hunu ni say me win seat we ama NDC for the first time in 12 years. Now on the 13th May, me be a parliamentary candidate Emma Hafuano Southeast NDC. Me some of us say just talk the talk 7 December by 12 a.m. Not can be a member of parliament. Moko so me mu. Ya Judy. Na me so mu. Ya Judy. Eya na mo a ye tu abom. Ya se number nu etu anamo a ye kwachi. Se mo nya me ho don abegina ha. Se mo beka can be ho me file ebdom ma be hia kra kire se se nipa kan no sura kasa ye ma kire na kire me se 13th May osuro be kasa ma can be ye nyuma pa ye be ye mo fanko ye one message for the first time in Ahafano Southeast parliamentary candidate be the message about a touch amount for abrabo. Owura Kofi Ntibuaten ofri poti krom ye wo Ahafano South East na te se o kasai na Honorable Yakubu Yamba NDC party secretary wo Ahafano South East constituency na semuni ye de mra na ye aduma e don ti na ma ndu ya kwanya na wat me de form aye aba ye besrem se party no ye fa ni die ma NDC party because ye nya gitu se be be o ma na tu e damro the for and now Ghana for you say the Babaji to you get Mama Ghana put you I want Chira Aban I said the bay until business happening. This is a new union the year near Shake because you have to 5 o'clock. The new APS will be the back and as will be back. It's a so be back, no be anybody, but don't contest. You say whatever happened in the Oboko contest. It is Semo. Ubi uncle supporting candidate of it. But I said the military Mukasai. Move beyond my yard. Let's say your party is awful. And the SR gave you the idea of it is Semo who support you to India to the your campaign. But and attack different candidates. And now we support to be and we did that and then we could provide all of them. 13th May, you to Abana, but I couldn't have a will not say society ban of every business. Now I campaign, said the seat to a bit my it will be so more common. We are Musi, we are idea, and do how bad they back. There's a full assurance. Honorable Yakubu Yamba NDC party secretary ewo Ahafano South East abato mpesuano so na yete nkan yenken ka madwen chakakra ya mode afa kase no mu ene anwumre yenko Facebook live no so na yenhwe sade mo so madwen chane mu nsusu ye sade mode aba no na yenya hu adwuma kama emfa emamo yekọ epono kase so Ziberu ewo kaso a ono na ekasai ene o se NDC amanoko no de nkontompo ye no nokresa de omo yade pa BBM Francis Kasua Datus ode aba na wo se nkakran aban eye adwuma sebe ya wo hawo ne amane bia no a akoso wa mamoy mu no ye besa tie si kwantempo no so biom na yetimi yakoyanim Sapon David ode aba na wo tachiman na ho na wo hyen mama adazoa wo yada wo pa wo yade so pa na akuamoa Boaten na Bablikuma Central ode aba
ɛna wo se Fair Wages and Salary Commission akatua entu mu ne ho sansam ne ade no no kura nyame nim nie sade auditor ne si tu anamo fa ho ne ade no betima hwe abo ma ne nyina nso etimi akoso yie pa na Anthony Amisa wo diaba ɛna wo se Asenua Dream House ho na wo hweyen na wasan etiyen Haile Salasi na kasai ɛna wo se nwumire encha sonkonkoma onabo Alan Kwadwo Kyerematen wono na nyame ya adomo a Ghana emampani a wote apaka mu a woba ɛno no Steven Boache wo diaba na wo se wo chiacha ye nyina ene anwumire Steven atu ahene na kasai ɛna wo se Atimbila Pato Kentampo kane mampani John Dramani Mohammed de no kura nyame anim ni mu de won kura bia sa afri se esa obetwa to ho no enya Sale Afuseni na kasai wo so ma ye nyina ya dwo ene anwumire na MPP amanyoko no ebraso bra fam kakra mame bra wachi kakra na mehwe ne ye wo se braso se Dr. Afriye Akoto ye hwe na ye hyena nimonyam papa no bra eni na we so ede ne de aba ya o kyere se Abbas Zakari also ya dan free and style bia bi yankoso na ye mo adwuma Anas ewo fufuo na o se kejeti adwadi forma no sade niema etitie no yanko nim mra na abusonya fancy ebre no aso so for me point ne yanko na yes sorry asante ebo Benedict nankasa na esem for penny kuku Veronica Jando ba ho fedua ne tena fidie ya cha koseso mo mirana na ya bo amali bia boga ya Grace mommy water ene enfride mu fo nyina da yima ebo adwuma DJ Rocky bo adwuma sada ena Buffalo enso ebo adwuma na ya wanim papa ni brother akika chire wonu nyina da kabo mu MCR ho ma ye de anwure no sien kase brem ohini ni amakrancha as of Mami Primaries. Yes, sorry, no. Go for it and napamfo. Ebetra se mene. Nana, kwabena kese.